Yes, Lama. Ayo Muntiajum. Yenyaka se Montanasia. Na Montanasi. Obu animal obedia sa. Mama suffer you in your mamma. And you may be woman there. Obu obedia so better on sa. And then you will do awesome. It's your bonny tientium. Your body peace. And not toss me and son. And not toss me and son. I'm not suffer you in Mufeniasa. Because radio.
Sevunim se wani adia bawonsam Sevunim se wani aji na wo pese radi una Sevunim se wani adia bawonsam Sevunim se wani adia srekakra Sevunim se wani adia bawobi Sevunim se wani aji na wo pese radi una Sevunim sewani adia shekiro ho. Sabai anima taso comrade. Sabai. Sa anuma edi ho badia. Na ya to ensa afre the legend. The legend. The legend. The living legend. Auntie AC on the mic. Auntie AC on the mic. Adominity. Auntie AC and Ma Jane collabo. What may you know a yesan crofway? Sa Edmui a gentleman penny said a dom duano air kenny. Some penny bonia hobrasium. A bonia hobrasium said the living legends. Anna Ekura Mike Imudia. Now Yabato and Safra and Penny. Now Homeda Krukui. Yanemo a bomb at the assassin yami animal yam. Auntie AC on the mic. Yes,
Hey,
I don't do for no. I am a man in your say at Tiafaso. Your mamma say, I'm a true, the cinema. Now, any money I should say, Yajatum, Nemo, not your penny for us. A year a subafua. And your bomb, Masino, Mumra, a patenachi, also for Job, Ewa, Onyamo, Monsua, Nanka Mokobos in a mania mono, the Pachua Monso. Monko no say CA. And you remember no ya tuni they were osusu ni hintabia no. Tina twedi ampon ni na say. Montwa mi kakra. Asasura mampon. Asasura mampon. Baby obia mesrawo. Empani ehiawo ewo. Empani na tena ye. Yedua baby. Empani na chiwo no. Yedua baby we are nurse ni o card o Ghana card nyina wom ye fra o Sara osai afia Mr. Brian China o card ekutaw adwumam ane Ghana card no bibia ababedi ye nchen ha brabaji ni sesie na no na ode bobra asasi ru ampanyi hia o esro afei empani no kwasem nyame ye nemini momme ye mu ye sem kase pa mfama ye mayo no bo sem kase pa mfama wo empani me hwa de bi
afi omo dress no enofo no nugu abonten omo pom ntale no de akata so kama eti maya no mum nsema mo maya de se yetu mofo mafa me hye ya so empapa ho bia nimisa enti maya de mo koso anya nsa afei obi asa ama ne wedding ring efrato Musi me boa enie Mesro blada jiwa de ka me huri ewusa wo ba de wasuma de na free to we wedding ring wo meje akwakotu ku e ofie de wati osusu ni hinta bia tena twedi amponyinu ase enu we ya boma emeburu no meba ne mrante no musu dom na momro mesa me ro ase ne wati susu ne hinta bia tena
Yeah.
Record ye pese be banana professionalism ewom etimusina na masino amaye ye da awurade ase obia ntena twebia mponyuru na se de ye behia nesie na emabuna mo bedi asa mansalai na munyina mo da ho oginim ka amepa adima bai ye bama ye maamenom mpanimfo no mansalai mama ya no ru se sa no ya the line na ya na ya fe we sia na afoi anyima baba no ya the baba yi ne asiwie enti ye bodwumo edi ama ya maamenom adwuno fo minim se adwumo no are ready anyima ne ba no obi asomade ayira bedi me nkyɛn asomade ready eso papa we are training ansa na watimi de ahye enti ene ring ne da ha braba fa wa de ko anyu be na ba ana mo no ade ekwa na wo yi say try you know yesu nyakupo so manu mama dina de boy alibo
Yes, Rama. Ejumonamana machurachuraba. Asubonomwa. Enomanya amano. Sofu Moses osi fomi. Obi obobosi bi adinachi. Na enenenko. Omuba omu homonti sofu Moses nie. Obobosi bi adinachi. Na kokobosi. Obone ni de kwanso ohye no momfa boss no ensisi mai. Yenua baby osi ye flow. Yana ya frawo yana wodi mo mobile phone e ma brantie bi se on charge mawo wa pausa wo hu wode phone no ene charger no abre bra na beba wo number na me pa chew yemfa wade mawo Joanna mama ye hiyo sesi ya mpacho. Mesra momo amoma ne na namdwom atumrika ekoba no. Ye ya sori mo hwe moma no. Nti nkwara no a omo na namdwom ne ya mo control omo ema ye. Sei na asirie no ebeko. Mame momfa ba ko nka ho ewo asia.
yanya ne lie mama yentu mom me ne da bia yeyi wi ni ya awurade nyankopɔn bɛfa so ahyirawo ti mesrɛw ɛmfa amemene mfinyi na mom yi ni wɔdɔ kwan so na yi ni yie na ye nyankopɔn no obɛhyirawo sabre ye bɛse ne no majontofoɔ na mama yɛ adwuma yi anyum foforo bi aba ɛna ye ni aba Selina omodi tumunti momfa new song na mrai na yɛmfa enye ne asi wi ɛna mo mukuta phones na mama accreditations na mo bɛni mo nyina ne ye bɛgye this time ye mbese obi abetwa de bia asa ekoso fefefe yi ontwa o de all sa se bia nya no otwa wo de akoto TikTok na kafra mpanimfo ahie nyina wɔn mo hye baabi a wɔn adwene no hu de da so no mu di atam ba de ekoso afa de ontwa enti ne esie mu obi akwa mani ntwa wɔn mo twɛn ya ne na ya pa wɔn mo enti ye kɔ na bibi da abɔnten anya ye frɛ wɔn a ne ye de mmerɛ di wɔn adwomdofo mo nso mama ne asi wie Kasi amafo gina wai memo atwale se juma ya de bre na ye adwuma enti always you must be prepared mesramo yanko meni arade banatio ana wa chame meni nyame be banatio na wa chame arade banatio Afia yasimu indie yeni awurade benante osuomu owiemu osore ne amane nyina mu sapepepe yeni awurade benante amana kyerɛ yɛn kwan no ɛno nti meni awurade benante Sani okwane okwane suwa na mubenya nkwaje okwane suwa sungiye wasu nkwanso wasu
Swada ya jenko pano ase se wahye kane ni pedua so ye hyase free eda ukuada abesi eneda yi wome yanti musioni yanti esen bia oni menya ade ko ni mom ni enkase awurade Yesu oye na na do ehoda mante enime kamfo katachie yi na peda wonsani fa no kaso ura Yesu ya dawasio uboni andi di panso ya de brena eye adwuma enti metu mensafre ya de nyina apostle Elijah edisai bamfo mesam momfa microphone ba ko enko esero mame na yemo yempa ya etoso mienu empani pejo moy na adentafo momoe wa bro
Of the Holy Mighty God in our midst. Let all that dwells under the umbrella of the Most High shout hallelujah for his name. Amen. That is the name above all names. He has power over everything. He controls the whole universe. Jesus. He protected us throughout 2025. Yes. And he has watched us into 2026. Amen. May his name be glorified. Amen. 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 To me be any hobby. Amen. It be any hobby. Amen. Ubian be my inset. Yes. Or you to me more than for the Kukodru for. Or your deep phone in Concha Fora.
Oye kasa preku eja. Ono kasa obi ntumi nka bi. Wiase agye nkwa no. Omi mu asibi onka se woye na nadoye ehoda. Amen. Ewurade wana sori fie kunkunu ni suro mu yi. Na natade emu anu aya bia nyina amen. Ense frɛ Ewurade ne yɛda nase. Ye ma ne so, ye pagya no, ye ya ne kɛseɛ. Ewurade fɛfa wa ye de ama yɛn. Ɛno nti ye mmom ye nyina Israel nyom ɔha ani aduana enum so. Na ye na otwedi ampɔn yankoropɔn no ase. Akan asante Bible dada no. Apam dada mu. Ewro kata fa hanum aduana enum. Edwom ɔha aduana enum. Onyankopɔn kɛseɛ ne nadɔye. David ayeye dwom. Ɔto dwom ne sɛ mema osu me Nyankopɔn wɔ hene. Na mehyira wo din daadaa. Mehyira wo daa nyinaa. Na meyi wo din ayɛ daadaa. Awurade so na ɔsa ayeye kɛseɛ. Na ne kɛseɛ mu ne hwehwɛyɛ. Awon totoaso kamfo nnwuma kyerɛ awon totoaso foforo. Na wɔka wo mbeniyɛ. Megine wanu nyama ɛhyerɛn ne kɛseɛ. Ɛne wɔn wɔsɛm ne ho. Na wɔka wo ne yɛ ɔyɛ yɛ hu ne tumi ho asɛm. Na mɛka wo de kɛseɛ ma kyerɛ. Wɔworo papa yɛ bebrebe ne nkaye. Na wɔto tin ne ho awurusie dwom. Awurade ɔdomfo ne mobrohufo. Efufam nyane adɔe mu kɛseɛ. Awurade yɛ ma nipa nyinaa. Na ne mobrohu wɔ ne nnwuma nyinaa so. Awurade nnwuma nyinaa da wase. Na wɔhotifo hyira wo. Wɔka wɔ henie ne onyam. Na wɔbɔ ɔmaniye din. So ɔbɛma nipa mahunu ɔmaniye. Ɛne na henie ne onyam ɛhyerɛn no. Wɔ henie yɛ daa henie. Na utumi di afa wɔn totoso nyinaa mu. Awurade wo wɔn ɔhwe ase nyinaa. Ɔma wɔn ɔkoto nyinaa so gyina. Ɛne nyinaa hwɛ ɔkwan. Ɔma wɔn nyinaa aduane wɔ ne brem. Obu awu nsɛm. Ɔma atiafo nyinaa de ɔpɛdi me. Awurade tene wɔn akwan nyinaa mu. Ɔyɛ adɔe wɔ ne nnwuma nyinaa mu. Awurade bɛn wɔn ɔfrɛ no nyinaa o. Wɔn ɔfrɛ no nukura mu nyinaa. Ɔyɛ deɛ n'afɔdefoɔ pɛma wo. Na wɔtie wɔn sufrɛ na ɔgye wɔn. Awurade hwɛ n'adɔfoɔ nyinaa so. Abɔnefoɔ nyinaa de ɔbɛsɛe wɔn. Ma no bɛka Awurade ayɛ yie. Na ma honam nyinaa nhyira ne din kronkron. Hallelujah. Amen. Abraham Nyankopon. Adie nyina situmfo no asafie wo a. Wo ya mama nyina ni daso. Jirifo ade nkwa. Bedi ako. Bejo na asida. Amen. Oji. Moje bejo ya. Eni atamfo. Aswano edin ben yawra yesu yawra bedona asida. Amen. Akra nyina wra wonyam ya wo ye nipa yafo ye kan ya dwene bom ye ya dwene say ye ben hyiamu ya de atontom
Yedi achakra ma. Na wunyame a wo ba mu abibia yɛ no. Ampa ugina yɛ chi. Ye sha se ukua dada. Yedi abedu ene apam na homedai. Wunya yɛ chi die da. Onyame do wankoma. Wow, on hasn't me frying. David, but we didn't accident go in the Yana somewhere breaking your gopon. When I'm winning me, you winning me, yes, winning Sadia here, and I was go back to Yama. Now they shall one win yam, Yaba winning. We are mama, amen. We are born in from so chair, amen. Never came home. I did be able to see this one, Shammy, because when I was young, I'm going to hear you. When I'm baby, I'm a yano. But I never turn up pretty. Amen. We are mama never tell you about your friend. Amen. Yeah, Asante Mantam remain. Asante Mantam remain team. Amen. Then can you Mantam in Ara? Amen. Yeah, was a channel by do what you know. You need to be in a nam. Yara, Bedona Sada. Amen. And now made a cron. O man, you know, but you are shamu, she wouldn't go crona what in Yam. Amen. The Papa say. And Okasa for Obedina can't was so much there. If I don't know anywhere, amen. We have a friend I don't know, man. We have a friend I do some shade moon. We have a friend I do my amano. What Roma? What the penny pediani Juma? Obakana no Bessiano. Yeah, was a radon waka. Betty, I couldn't shadow them. Amen. Yeah, breaking and I be untrue. Down. Tina ye bre. Yes, slap a chow. Now the onion, dear Conquanum. Man come from Swanny and said yes, that. The mom said the wadum, Umobro, who are dry tear. Bedi Akon, Edus Cromuha. Omanaji, Ed Croatian, sir. Amen. Was this uncle Crobby Monomo? One coming shas and two. Why you are more proper, Manasa Futrong, ye buy ye, Edus Omadiasum, yes, some. Ghana Masha, or my Nasum Dian, yes, ye Nasum G. Maybe I could see a cannibal back one cabrebe bomb. Be Shroud Ma, Amen. Yenya Adam Ma, Yenya Shrama, Yenya Ahine Ma, Amen. Amen. Yan would that, so yes, you do what you know. Yana Dinara. Maybe I could have some of the Asia canker bed rob. The Kaya one yes, a year. Amen. You was a ampa when you had in a year. When I'm your baby, man, I hear no. Done as some reaction. What thou romantic, Betty, Wadumti. Amen. Amen. I don't know for when you back community to Sumay. Onyamia, my join, you know. Onyamia, Nayab, what do I? Oh, you were. Boni any dear quan some penny. Sabria Manamoka say, ye hear no mountain soa. Ye who ye niankasa yemianum. True Faith Evangelica. Penimfua omonso ababekin o wa monse bekese kram fan share de animunyam peni yemama kwaba ene na adwumi nyina agimu tata ne de frɛ hom adwene fo mo to hom no so mame onyamia madwai nyino madwai nyina tidi nyamia madwai nyina onyamia wonu sani pa
Sabre Lina Ebana, your secretary di Enimono, ye union true faith evangelical for NNA almost a day or double dum. Mamena or buffaloot, Esi Quanum Yifri or Mame. Na Santi B Bassa no free or Barbara Union cadet for Mochiomo Ababa. Edi Union, oh, more Seneca Self and Manama. The true faith evangelical. Yenuanom yadofo na omonsede odo ababo odum ene ye eba beye onyame adwuma 2026 mu yi adonofo mepam chow adwuma nko omangani ya madwuma yino wala yesu ya madwuma wini usajwa Evangelica, phone no. Let them say. Phone
Say
Because they are them PSA. I'm a Muslim in Jesus Christ, you know. Say, what boy, your crown any pedi on buying? Na yada so ti ase. Ebia na adwumane koso ntina wan ntini yi a. Edomo a wo omone mpani a eba wo yi. Enye obi biara say ye ne ayenuanom. True Faith Evangelical. Ena omode something fe aba wo ye oh bon sem kese pa fa hye ready ni nyam. Now me kai we say just last 2 weeks ena a week ni na omo convention na omo ye omo de no the national administrative chairman Honorable John Akwesi Yeboah behind him there is a very powerful lady oba pasewa eni mpanimfo akokosra won mpanin so ehye asori bo se yensu yehia odo ayi ne di no onso beba ampa ne ampa wode wodo ene baako eye ababeke ho ka se awurade Yesu Kristo oye na doye ehoda ya de bre na ye adwumanti ye toa ye dwumadie no so mesre na sabre ya maba bedru de adwumdefo momaye asedanyum baako bi hotwan bi na ya mfamo mo akwaba nti me de afidie ma chama dwon mesramo dwumade ne ye no aya na commentaries ne doso ye say ye nim de ye ne amunya abotre ma ye nuanu ma besra no omba boabo mo bre besu ye bo mo so ba be me ye nyum baako ka amen pa Amen. Hallelujah. Amen. With the me and my mom welcome. Yes. What's up? What is that? Yeah. What's up? What is that? What's up? What is that? What's up? What's up? What is that? Right, you know. And some handkerchief for you, man. Say, what's up? When
If you are happy and you know, clap your hands. Thank you. If you are happy and you know, clap your hands. If you are happy and you know, and you really want to show, if you are happy and you know, clap your hands. If you are happy and you know, clap your hands. If you are happy and you know, clap your hands. If you are happy and you know, and you really want to show, if you are happy and you know, clap your hands. So who didn't say when you're job or some? So who didn't say when you're job or some? So who didn't say when you're job? Now we'll press it around you. So who didn't say when you're job or some? Oboni ani die kwan so mencha wono metime safra the head of prophets for Ashanti West, Pastor Daniel Ajay no abafro platform yi amame wa bra obobom paye edi yenyankopon asem anim kan amaye oboni ani die kwan so ba bibia wo bia bra apataya se emaye yedim se moba me nkonwa no ebu yeso de nanso ebeye se ubegina patia se dan se okwa classroom isabrei mesres of penin oboni ani die kwan so ne penin na mama muso amame na ema no manya masade yi wa bra adifo penin odifo Daniel achei tuntum seyo kokko sam ye megina hayi wa bobom paye de awurade asem anim kan amaye denmas onya mema mpamcha momaya mpampaye wo woni nkwan bo do ofiri soroba yes so obi dia na wanyankwa Jesus a bread is all for kwasam amu ne yakasa amen isa gwanhwefo ya shoot ye wo se wanum asem amen yemfa nkobɔ bra na oyi wani manyuma de tosumienu a akra wagidi mu nyina ya anya yiraba wadu nti openya ho amen Amen. ye daddy for penny say oh wa mo nsem kase kwa mfa ma no mpa bo ne very simple oboni ani de kwan so ye de bre na yi adwuma me mpese mecha won kra no ye ba ya ye hye adwuma de yase afri da ukuoda ba nyina ba si neda homeda yi
Yes, of Penia Panoa. What did you make ye three? Yantin and no casa. The Cassiantin and no casa, and yes, one casa crowd shirasso. Nanso a pass a warful platform. No, we didn't coupon as some every year. And then a din kind. Messra Cranina near Nedin. Nefa when Nigia come and Nigia home. Bow some Cassiapa. For sure, his lordship, the General Secretary of True Faith Church International, Apostle Samuel Owusu Boateng. I don't know. Mama Yajomba could be. Juan. Yes, Abray. Yabasa na Yaniaba Juan or Juana. Yaminti. My baby. Mon flow platform no. Yes. Now mon fatum. Enshia. Asempakani wa brother nyame asem bayi. Hey. Ah, me who? Oh. Enti welcome address by True Faith Evangelical Singers. Ye nyina ye yebusia mako. Sabre de me de na fie de mama me da se. to God. Bonsem kesema Jesus. Oh, other for somebody from Kura.
Bonsan Kasiapa, my Jesus. Amen. Hallelujah. Edewurade ase. Adoya. Yewura Yesu. Waye ye. Edewurade ase. Amen. Tumia. Waye na ti. Efide di kan. Ede abeduru enne. Bema ba Yesu Kristo no. Waye bi. Sabo nsem kese ma Jesus. Ayo ono na hwa me ne wo so. Yes. Na anu no. Amen. Ade abeduru ne. Ayo ne wo sori atumi no. Ena aye me ne wo mienu yie. Amen. Ma won sani fan ko so kase owura Yesu yade wase o. Amen. Amen. Aye sanke pebiri bi a enye ewura no. Ena ke yoye. Na ke dia danase. Yenso ade nyina afiri ni mu. Ona na bo wasuri. Amen. No bo asase. Amen. Apo ene de wo mu nyina. Amen. Bibiere ni wa. Enye berema Jesus Christ ensalu adwuma. Inshira nka no soro mu a otie. Enimonyam nka no. Entotom nka no. Amen. Na sabe na ya pega no na sorfie kunkuni. Enim se obehira ye. Amen. Amen. Enne sofmanyi Thomas Edubempa ne nsem nchie ni. Wose asumdua efiri ye na Awurade Yesu Kristo nten. Na nanya nkronpon ne do. Won nkronkron ayonkofa no. Enne wo, enne me, enne tidi ma nyina entena da. Amen. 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 Se ehu de ehu ya, na yeti ne yeti ya, na ye Awurade a. Se wo hwe enhye mu de yi a, enne enigi abafia ha. Enne enigi abafia ha. Yenuanom evangelical afo ofia bonsem kese pa. Amen. Amen. Na omuwura ha pe. Ana minya quotation Psalm 133 verse 1 down. According to Psalm 133 verse 1. Enuanom ba ku yemu nhira. Bible say enuanom biako yemu inshira. Amen. Tie kasa we ye pa. Enuanom biako yemu inshira. Amen. Kaba mu nenko. Hwe eye. Wo se aya na eye pa. Ene fa eye. Na eye fe bebre. Se enuanom bom tena fa. Se enuanom ebomu etena faapon. Bon sem kese pa ma Jesus. Ene yempanyifo yi ba omo ba yi. Aya enije. Wo chiawa na yato yi hu. Enika bebre. Minim se obi o ha bia ani agye. Amen. Sa no so nyankopon so nani agye. Amen. Wei na aye so panyina wanya no ba bi ko John Owusu acha. Na ina kuma so ade pa. Na enne na abem. Ewurade nkae. Amen. Ewurade hirae. Amen. Tie da Bible ne kai. Etesem pampam ngopa. Asi ehia sa etese apampam ngopa. Ai sangu bodwusem. Na esane a na egu bodwusem. Aaron bodwusem. Efa Aaron bodwusem. Esane fa ne ntade mu ano so. Esane fa ne ntade mu ano so. Etese Hermon bosu. Etese Hermon bosu. Ai sangu Zion bepo. Esane gu Zion bepo so. Eho na Awurade ahye nhyira. Eho. And what says so na. That is why God commands blessings. Amen. Hallelujah. Amen. Enti Onyankopon hye enhyira. Ene nkwa. Edi kosi dada. Amen. Amen. Enti enem nim se Awurade ahye enhyira e de amaye ne. Amen. Na de ba ko me kani. Se de ye nyina ye hye yi e yo feso. Ye ma ne nye ne nko a. Ye ma ne nko hunhum. Enye hunam ani so ade na mo ehunhum ade. Fi se sa ne Ewura Yesu Kristo pe. Etiro nam okenkan ni so kan kire se hwe ye ene fe ye se enuanom ebom tena faako. Ebre bi na atwam. Na hawo wa ene hawo bi ene ho bi. Amen. Amen. O mo nsem kura. Na no Jacob ko hie ni nua Israel. Enye ni dia na bai.
nije. Ade ba ko mani je wo se na osuro se ebi kure mpa ni nyan be bibi eto de japade ko man na jisen kana ko maton. Was oh minyankopon no so ahira me. Papa. Na se de wadi yie no. Sa na medi no. O mo nya kakra. Amen. E de am Kristo. Amen. So nya kakra. Amen. Kristo. Amen. Ewurade nhira ye. Amen. Enne asema me pese etumu na mo ni. Topic in here, perfection in Christianity. Perfection. You go school no. And I said, your normal lifestyle. The enemy say, no one is perfect. What can be that? But I me prove you wrong. You need to be perfect before you can enter into the kingdom of heaven. Amen. That is why I want to talk about perfection. Yeah, what they mean, you know. Yeah, what fear, you know. A heavy tea. Anyway. So we will have a heavy tea. And then we need the tea. What here? Say, oh, so Christo, no. Said, you know, I shot at the feet. Now, Miss Mashat at the feet. Now, yeah, soon as sorry, you were here. Eye febebre na menim se dabi ahini animu kuro no kuro no a na bonten eye sika kokon no kuro no a ahotefuo enkuto ene tumi kom no se kuro no se yeduru ho no mo a menim se eho be ye niche abrodi ehu ne hey hallelujah Amen. Enti so e Kristo ni a aya mo ani nyina kuro konkon no Yesu dimu. na ade ba ko me kan wo kuro no ho a me yem sim ne se e kuro ne nso Debi. say me to accommodate the whole population of this world. I'm telling you, e kuro ne nso sa okay these no am dimensions. Kina Yesu nam na okọ no no wura bi ebusa ne se Ewurade won na abaji wo no o me kakra bi ana na se bi o se mum pre Na mo nhyen opon tenten ni. I'm preaching to you about perfection. Yan some Christo said ye pe. Now when I talk about perfection, I'm saying, baby biara, there are set up standards. Set up standards. Say yes, set standard be the 200 more. If you live according to the standard, it's for your perfect. Now, yes, you believe in Komo Kakra. Preach on. Now, what me who say, yeah, it can say, yeah, perfect. And Sana, and your son, amen. Amen. A man will say, okay, Hebrews chapter 11, verse 32. About 39. Now, what you will say, you know, she have one bread, yeah. If I how what I am a new Na wonam gidie so nya danse pa no. Won san ka bo hye. Efri se. Onyankopon asiesie biribi a. Eye ne chenso. E de asie yen. Na wankwati yen anya won pe. Won pe. Me say, payo e wo Kristo sum. Payo e wo abrabom. Payo e wo asetinem. It is said, oh, ye prepare. You're free. And son, what menya? I catch your papa. Amen. Amen. Yes, you need in Komokakra, Matthew chapter 5, verse 43. Asempa Matthew Tweremaye. Yes. Me pache wetinu. Enchemu aduanan miensa. We what kind there be a kind, but better me interpreting Kakranisia. Yanko. Matthew 5:43. Double time for. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Ti Awurade asemo. Bible no say do tamfo. Yanko. Moate se wo kan ye se. Yesu say moate se o kan se do yonko na tan wo tamfo. Do yonko na tan wo tamfo. Enti kakane no a wo do me ana me do wo. Wo tan me a me tan. Enti a emara. But Jesus Christ yeah, you may be Jesus. Hallelujah. Amen. Yes, to say, what to say or can't say. Do yonko. Do yonko. Not time or time. Not time or time.
Na me deɛ. Na me Jesus Christ deɛ. Me se mo sɛ. Me se mo sɛ. Mono mo atamfo. Hallelujah. Amen. Yesu sɛ yɛn no yatamfo. Mono mo atamfo. Yɛsua biribi a bɛma yɛn yɛtuma wie pɛyɛ. Yɛyɛ nyame adwumayɛfoɔ. Yɛyɛ nyame asomfo. Woyɛ odiifoɔ, woyɛ ɔdwomtoni, woyɛ ɔsɛmpakani, woyɛ kristoni, wode sika no wadeɛ nyinaa boɔ nyame adwuma. But Awurade Yesu ka sɛ bi akyerɛ yɛn. Wɔse meme ne wo mmienu. 2026 year ewiase fam yɛwura afofoforo mu yi. Mefa hyɛ w'adwene. Na bɔ mmɔden sɛ wo tamfo a wɔtan wo no ɔno na ɔse menka nkyerɛ sɛ dɔdɔ. amen. Amen. Afei ɔhu sɛ wotu w'ani hwɛ baabi a nka bɛhunu wo tamfo no nanso Awurade se menka nkyerɛ sɛ dɔ no. Amen. Amen. Kɔ anyway. Munhyira wɔn a wɔpae mo. Yesu sɛ yɛnhyira wɔn mu a ɔmo paw yɛn. Deɛ ɔmpɛ w'asɛm. Adeɛ baako a ɛyɛ wɔ abrabɔ mu ne sɛ wobɛtumi ayɛ adeɛ nyinaa bi de ama onipa bi a wopɛ n'asɛm paa. Ba deɛ woyɛ nyinaa nyɛ no na ɔhwɛ. Yee. Woyɛ ne papa no na ɔyɛ wo bɔne. Nɔkorɛ. Tie ne yie. Yesu sɛ ne saa yɔkorɛ mpo no. Munhyira wɔn. No hyira no. Amen. Amen o. Amen. Kɔe. Munya wɔn a ɛtaa mo ne yie. Obi tan wɔ yɛ ne yie. Yesu asɛm no obi tan wɔ yɛ ne yie. Enti ofidua mu, wasetena mu, wadwuma mu, biribi bia woyɛ bia, wɔse so obi kura mpo tan wɔ a. Yɛ ne yie. Yɛ ne yie. Yɛnkɔ. Momo mpaeɛ ma wɔn a wɔha mo. Obi a ɔhaw Jesus se yɛmmɔ mmɔden sɛ yɛbɛbɔ mpaeɛ ɛde ama saafoɔ no. Ɛyɛ bibusa sɛ deɛ wɔkeka yi wo mu ɛte sɛ. Amen. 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 Baabi a mede ofiri no bɛte aseɛ. Firi sɛ ɛyɛ heaven na ɛyɛ anidasoɔ. Papa bi de ne mogya. Yes. Mogya bi a ne boɔ den. Yee. Ɛna abɛtɔ yɛn. Na watɔ yɛn abɔden. Enti owura ne ka kyerɛ yɛn sɛ obi kura mpo tan yɛn a. Momo mpaeɛ ma no. Yɛmmɔ mpaeɛ ma no. Nɔkorɛ. Amen. Amen. Kɔe. Momo mpaeɛ ma wɔn a wɔha mo na ɔtaa mo. Kɔ. Na moyɛ mogya ɔwɔ soro ne ma. Hallelujah. Amen. Sɛ yɛtumi yɛ nneɛma yi a wɔɔka yi a ɛno na Bible no sɛ yɛbɛyɛ yɛgya no a ɔwɔ soro no ne ma. Yɛ sɛ ho aba no. Wo ne wo nua yɛ aka. Wo nua ho asɛm hyɛ wo mu. Wokyiri wo nua wompɛ n'asɛm. Wo ne no nyɛ fine. Adwenadwene wɔ tirim tie wɔ bi nyɛ papa. Ho aba no. Yɛn deɛ yɛnhwɛ Kristo saa. Ɛyɛ deɛ de ahobrɛase adwen ɛne obuo ne anidie ɛma Onyankopɔn asɛm. Na menim sɛ yɛbɛsua ne yɛgye so saa. Enti nnɛ awotie Onyankopɔn asɛm yi na wɔgya w'adagyeɛ nyinaa bɛnhyia mu yi ase 2026 abrabɔ a bɛbɔ no bɔ mmɔden sɛ wo ne obiara nya asɛm. Amen. Amen. Ɛne obiara nya asɛm. Ɛmfa obiara wɔ asɛm hyɛ wo mu. Na ɛduru mpɛmpɛnsoɔ bi a obitumi bɔ mpaeɛ saa wɔsi na Awurade ntie me ɛna me ha woda so da me so but ebi kura mpa na ɛnyɛ wo na wo asɛm tie wo bi o. Yes. Obi so wɔ asɛm tia wo. Etia. Wɔsi sɛ ɔde ayɛyɛ deɛ saa kɔ Awurade anim. Bɔ mpaeɛ gya no hɔ. Ɛno nua no nkɔbɔ mu ansa na sɛ wobɔ mu wie a ɔbɛbɔ mpaeɛ na wosu Agya Nyankopɔn no wɔtie wo ne wo ne ofidie mufoɔ no ntɛm te sɛ obi a wadeɛ mu nsɛm bebree na kɔ so obi no adwuma mu ɔkwan a ɔnam so no nsɛ sɛ ɔyɛ Kristoni ndam nyame asɛm so tuufo nɛ sɛ mo somfo mabɔfra Awurade ako a wɔde makyerɛ mo anim dɔɔ ne berɛ mu deɛ Awurade ade ama me no ɛde so mo. Amen. Ɛnyɛ ahomasoɔ mu ɛnyɛ ahobrɛaseɛ mu. Yes. Fisɛ nka yɛka asomafoɔ no mu deɛ a ɛne nka me ne akuma koraa nanso sɛ wotie Awurade asɛm yi a ɛbɛsi wo yie bɔ nsɛm kɛseɛ ma Jesus. Atɔkɔ w'anim kakra. Ɛfiri sɛ ɔmanawia apue nipa bɔne ne nipa pa so. Ɔmanawia apue nipa bɔne ne nipa papa so. Na ɔtɔ nsuo gu wɔn a wɔtene ne wɔn a wɔntene so. Na sɛ modɔ wɔn a ɛdɔ mo nko a. Ɔsi sɛ yɛdɔ wɔn a wɔdɔ yɛn nko a. Akatua bɛn na mo wɔ. Ɛdɛ yi ma sɛ medɔ wo a wodɔ me nko a akatua bɛn na mo wɔ. Akatua bɛn na mo wɔ. Mmom ɔka biribi akyerɛ yɛn. Me nua ba no me wɔfa ba no wɔfiri m'abusua mu wɔyɛ me kurom ni. Me ne bɔ ntɔ baako wɔyɛ me family member wɔyɛ me family friend and for that matter sɛ nipa na me dɔ no we are not living to a perfection
Hallelujah. Amen. Kaba wo ne nkwa. Tojefo nso nya saa. Ukaduru baabi o monum nsa. Obi kura tumi nya ne sika no afrafra ne namfofo wo me nkwa ne nkwa boso. Obi tumi ko pesika a wanya no no wayi mu bi no ha da ko pe machine so se bo live band na ehia be kurum ho ma nipa num nsa bro papa na ko to obi no onum cigarette a wanum awie na aka ase no mmia ne se o se kere o so gina to aso jepas omu wodo papa odo we to omu nko osoro hemam eno na Jesus na kasa kire yen se ye momoden se ye bema Christ life apayemu amen Christ like apayemu se yen ye be live like Christ. It was set a standard be at the Amay. Yamay, Adophonum, or can be a train pa. Mommy, if you see you or 20, a we attempt. Amen. Did I be a number in front of one, pay those who are no Cassa, no much as I say, or be no big bench, most of them I know they send a bag. Yea, you are 20, papa, and you are not the bonny team. Yes. And can you was more kind? Go what give me no money in your back. Amen. Yes, classes will be forward the Asura for forming a class. A kind of home. Obibo asumon kuma fa ni bana mano. Kristo mu etesɛn. Kristo mu etesɛn. Adofo no. Me gina wo Yakobon maburo hunu so. Na me kasa kyere obi bia wa. Amen. Obi amamoten. Na yema Kristo su no emra yi mu. Ene sɛ ye bedo ya tamfo. Amen. Yanko. Amen. Amen. Ya poso ahimam na ako. Lokure. Ahimam nti na yebre. Hwa ne gidi e wo wiase a ebinum nam. Ene de omoyo. Na no se paka fo panyika. Oso obi se ene die ni de no omoye nim. Ono wa kire mu panim se ene tie wom. Na Yesu Kristo na nam ni wo so de atumi so na wayiw. Amen. Na wa fo ofre busua kontontim. Amen. Ene wo de wa pa na wa be hyewa ni monyam. Yes, Lord. Ene wa benya akonya. Abe osofo. Aye. Sabi unyo osofo keke. Oyo osofo panyi. Pa. Enti de American etesen e wo mu. Enti uni bibi tia wo bi. Ah, na bedu ba bi no osofo ene na sori ba wasem. Eh,
na asɔre ba so ɔsɔfo ho asɛm ne yɛpɛ heaven akɔ awurade nsakyera yɛ Amen. ɔso nyankopɔn nsakyera yɛ Amen. sɛ wote asɛ bakafoɔ ka sɛ ɔmo pirikyi yɛ nyinaa wobɛte aseɛ fapem mu a awurade yesu kristo nam tetefoɔ mpanyimfoɔ a ɛde gyidi bɛn na samuel bra kom so ɛne agya binom ɛne panyin joseph ampadu ɛne panyin john ɔso akyam mo yɛkɔ difoɔ fa mu a yɛwɔ difoɔ akonkoro ɛsɔre a ɔmo yɛ gyidi mu atwuma abusuafoɔ saa wo konkoro tumi a ɛyi ne ho adi na de gyidi si wɔyɛ fapem papa no wo mu no ɛte sɛn Metie. enti atadeɛ na wohyɛ no ɛne gyidi ɛnhyehyɛ ɛfa enti bra wopɛnwi bi de aka wo tiri ho no na wode kɔtena kristo anim no enti woyɛ mo anhyɛ wo ama wo bi ate wo mu anka nkyerɛ wo sɛ deɛ woyɛ no ɛnyɛ enti obi adeɛ da wo a wokɔfa no enti woyɛ mo anhyɛ wo ama wansuro ɛna wotu wo adam wo awurade nka yɛ ho nnɛ Amen. yɛbɔ yɛ wo mmɔden na yɛtrae sɛ yɛbɛtumi ayɛ adeɛ a ɛbɛsɔ awurade ani Nokure. ɛnyɛ sɛ nnipa bɛhu yɛ yɛ o Debi o. nnipa fans deɛ ɛnyɛ fans sɛ yɛbɛma wo so yɛbɛbɔ wo din na wagye din yɛka sɛ wo no na ɛyɛ wɔ no a daabi sɛ nnipa wɔ nyinaa nni mu na kristo ni mu a ɛyɛ kwa ɛwɔ sɛ kristo ni mu Yes. na ɔna ɛwɔ ha nyinaa ɛmpawu na obi anim wɔ a wowɔ baabi kɔ bɔ nsɛm kɛseɛ ma Bonsem kɛseɛ ma Awurade. sɛ saa adwene wɔ ɛba wo mu a woyɛ biribi a wobɛsuro Amen. woyɛ biribi a wobɛsuro Nokure. fi sɛ bible se yɛn akristofoɔ no yɛnɔ wiase anaasɛ ɛnoma a ɛwɔ wiase na sɛ obi dɔ wiase a Agya ne na dɔ ne agya ne dɔ no ɛni ne mu Yɛwɔ wiase nyina. ɛnso na kyɛke hwɛ woba yɛ gyidi mu a ɛyɛ soronko ɛno so nti na mote wɔ kama fɛfɛɛfɛ yi gyidi no sɛ obi bɔ adwaman a yɛtu no ho Nokure. yɛnkora me so nsa mfa ne nhyɛm enti sɛ woyɛ sɔfo ha na obi yɔ a me ade baako a me lifestyle meyɛ ne sɛ me mede asotwe wei ma ɔbɛnten a mehwɛ sɛ the same thing wɔyɛ they are the same punishment ayɛ sɛ bible ka sɛ sɛ monhwɛ yie na Amamfra ebinom ebɔnim. na sɛ woyɛ mistake na woma nipa ne sɛ woadi yɛ biribi nti ɛsɛ me spare no anaa mete punishment ne so pa na wokɔfra ne bɔnem yɛwɔ asɛm o ɛgya no masɔfoɔ mesrɛ mo moma yɛnyina brane na wɔmu a wɔa nyinaa adɔfo mu a wɔa nyinaa ebia na obi kora nim deɛ koraa no ɛboro wo so ebia baabi a obi akɔduru a afei ne kristo nam de wo so deɛ tumi so atwe no amna bɛgyidi ni no ebia na wonnuru hɔ bi nanso awurade to no ato hɔ sɛ wo ɛna kɔnturu no Yes. moma yɛnhyɛ deɛ ɛbɛyɛ a awurade ba akontabuo bi a yɛbu no wɔ yɛn akra dodoɔ a ɔde ama yɛn nyinaa ho no ɛbɛyɛ akonta papa na yɛnkɔdi fɔ wɔ kyena nhyira nka yesu din daa Amen. nti yɛmfa nokorɛ pɛpɛyɔ toboaseɛ tema ahomɔborɔ Yes. ɛnyɛ awurade adwuma no Pa. kristo baa yɛnya nkwa amen Amen. ɔdɔfo yɛnkɔ yɛnim Anom ne nko a ɛdeɛn na moayɛ aboro so kɔ nkyɛmu aduanan nwɔtwe enti monyɛ pɛ sɛdeɛ mogyɛ wɔ soro ne yɛ pɛ yesu kristo asɛm a wɔka ne sɛ yɛn nyinaa yɛnyɛ pɛ Sɛdeɛ mogyɛ wɔ so. hallelujah Amen. ka kyerɛ wo nua ɔto nkyɛn sɛ yɛpɛ sɛdeɛ agya wɔ soro no yɛpɛ Yɛpɛ. pɛ sɛdeɛ agya wɔ soro no yɛpɛ Amen. be perfect as our heavenly father is perfect Sure. it was set a standard bi ɛde ama yɛ Amen. yɛnim gyidi no sɛdeɛ esi bɛto no Nokure. yɛdi mpanyimfoɔ akyi Paa. yɛnim sɛ mo sɛ yɛ adwuma no de kɔ ɛna awurade adom yɛso yɛaba yɛbɛnya bi a yɛɛke Aye. hwɛ yie na yɛpɛ o dressing hwɛ ne yie ɛnkyɛ atadeɛ ne mpa ho da ɛyɛ gyidi akyiwadeɛ Enye. ɛnyi wo no funtam ngu abɔnten ɛyɛ gyidi akyiwadeɛ Enye. ɔbaa mepakyɛw ɔma yɛ fi ntoto n'ase mfiri asɔre fie nkɔ fie na mfa nkɔbɔ mu wobɛhyia obi kura na ne maa yɛ fi engu no wokɔka afe ne n'ani aba ne ho so sɛ ei na sɛ me maa yɛ fi no kura mu ei Asɛm. obi a yɛaboɔ so de kristo asɛm akyerɛkyerɛ wo Yeah. hwɛ nku no a wode sra ne yie o
na kala foforo bi ba oni padua no ho na awurade yesu kristo ba obetuma busa eno nko a e de agufo sa because ya wo won obi anim so ye tuntum but wo chenyi ye kokko ya hweyi amen when mu nyina mani pa enye perfect o ei cheni ye itio ame enye perfect itime sramo o me nhwe yie ya ni ntonyu ya nwere se de enimu dada no na mokora de minim sam ayo wie kora dada o mo nsam kase ma mo me na no nsam kase pa ba no bo wo nsam nsa wa ye bia wa wonim efiri ne enkoyi bibio awurade nkae amen o se ntia nya pe se de mo je wo so yakopon no enye pe timbeso obi esua sakasa we ne ye pa awurade adoma boy Job 13 verse 10 Job 13 verse 10 on tin Job eti dumiensa enchemudu se mu hwe nipa nim kokko mu a tie the Bible kan yi ho wo se yen ye hwe nipa nim e wo kokko mu a obeka mo nim ampa asem wo ne ho am asofu amen amen wo se yen ye hwe nipa nim e wo kokko mu a kokuom on se me kan ye wo yamashi wo kokuom Bible say as I say shatene ni nyina ma yes adia bia tene na de antene so ntene entina na munim na mo hwe nipa nim kokuom a obeka mo nim ampa awurade say obeka mo nim na say de Yesu ka say mumfiri bi so fi mo mo ya de antene no onyame de omu ya nsankyere ne odomu ya nwo adwuma odomu ka asempa no omu yi sika boaye unu ma ho de nyina ayoye nanso ennam se na omu hwe nipa nim kokoa mu nti o ka kire omu se mumfiri me so fi mo a mo ye de entene anya so fo nko afam o umem wadwumam wonam fofam woni ni pantem emanyi yi mu ma omu so you say ebetumesi hallelujah amen according to Job 13 verse 10 se mu hwe nipa nim kokko mu obeka mo nim ampa na ne kase ntum akoma adan awurade kase tumi owura ne ho de obeye wiase no owura fi se onam ne tumi so ebe se wiase bre bi atwam etu onum so obesa ba biem obeba ana wo ye no man se de wo pay yes ma Kristo adwene ntena wo mu mate na bo obra se nipa konkron amen na enche na owura Yesu ba amen obebu nipa nyina aten amen hwe ba bia na wo se abusua bia na wo firim afie bia wo firim anam owura bi moja ama wo enne obesebi enne wo ye gidi ni hwe ye wo bi won ho a se gidi gu ne obeye mobo e ka ho na menam di kan egu ne mawu won ma busua mi firim yeah me ye ko anani yes obi o ko anani bi anim se de ko na busua tie ampa so emu memma nye yi o emu memma nye yi emu ma na yi se woni mu a samom nanso se owura Yesu Kristo mo jaa no ate wo ho pa yes sa covenant no enya dwuma wo so enya dwuma that is why you need Jesus Christ in your life my God it is obi wo ha no mfaru ma Kristo a ọmọ mọden fa no ma Kristo yie na moja ne ntọ na boden so na wonye tina brebi na apam bia eye busua pam emunti na onne ne ho bo se kase ma Jesus amen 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 ya inti na owura Yesu di abakuro mi ha amen se me kana semfa nche nipa Jesus ti so wo ha tie bo moden na wo wanya akonya na wo be ye Kristo ni no e mo wo bra se wiasefo ni bio ayaka wisi entwirie achese adwumpone de empata twe ho firi ho na ensuye amen amen Yesu moja o na toy ejo asem te de to yasem so no o se me ba me dim na me de ayeden anyeme na dodo a o che me wona o ji ni tindi ye o ma wontumi se wonye nyankopon na nyankopon ma na wo ye emfiri de obere ma pe
Emfiri honam. Yes. Ana moja. Yes. Dem efiri Awurade tumi mu. Amen. Eno ayo sa. Bon sem se Awurade ama tumi na wo ba ne ba. Kristo ba wodi mu. Obeti no aye wo yie. Wo ga so afore ba wo bo. Wo sika wo yie. Ekwan ya wo twa ya ba ha no. Enti wa to agu ana. Eno ti na Awurade se me nkyerɛ kyerɛ kakra bi na me famfa. Ekwan ba fa so ba perfect. Amen. Wo be yi jaja no ma bi. Na wo wi pɛ e wo Awurade anim. Awurade aye wo yie. Awurade asiesie wo. No you watch when manyam. Can you be an amazing in the Abraham album? And I yes, so ye. Now, swinging them on the money Baba person. It's a thing about Kopiaki Satamo John anywhere. Obiania, it's a thing about Kopiaki Satamo anywhere. Pharisee Sadiki for Kobusa Yesu Christo question. And I used you, Mano. Now, when you say, now you the Pharisee for Chenio. No, you the one. Sadiki for Pharisee for Yes. If you are saying no Makoka, no Makoka, you can say yes. Yes. Kobusa Yesu assembly. And I used to some. Mission was sending me some. What do you Yesu Christ was saying? What do you Christ was saying? Saying. Just some no. Yes, and tell me say. Bob said, Nipa Concron. But what then said 2026 he pray. Obey perfect. And ye I make it. Christ what do you say? Yes. Christ was saying. What do you Christ was saying? And yes was saying. And I know myself. That's nipa enya baby sia na ne rafi baby Awurade abushia bia na afi efi ana afi kai bre bia ofre kura se ba kuro sofo na Awurade ayi osi hu be kai kan bre bia twam na TV e wo hono ye black and white okay so obi ba ko nya color TV na wode dem a na esese wo mia wani a na awre ho sem se adu time a talking point wo so a enche na kan drama be ba so no to ba ba hwe obi a na so a wunya de no sipi. Hey. And no one was out to fear. We will move to Kutao. TV and Yeti Copo, a frat, a bodown, which we control the city open. Chris Wayabiama. A piano, yes, to Chris Wankau, Kakabia bomb, because I win some. Papa say, Mindy, I can feel no, Radia will say, Radia will say, Amen. And the Christ Wayabi. And all that came. Una came Mukura, what's in Wobi. No could it. Sabri will be Diana Sabia, and Radia you are Matias. Amen. Who will be a shot from January 2025, and through December. Who a Radia Sand over 2026, I shan't wash us if I'm for
Onye wo debut. Onye wo debut. Wamba wasetere mu no ma bia bi. Na tedi asori ede pepa na aka e wo Bible no ma yeni. Asomafo dwumam. Adi fu dwumam. Adwum to dwumam. Asanka dwumam. Enkyerɛkyerɛ dwumam. Ah, Awurade din no tumi mu nti. Ene esikafo ne adefo ne ekyekiri wo yemu. Bon nsɛm kɛse ma Jesus Christ. Meko Awurade ayɛ. Ɔde bɔne ɔte sɛ me no ɛna me na meto ayɛ yie dwolo a. Baby, I'm feeling what the power, and I'm to us that you're right. Timmy Power, we need Timmy Enti so be ne Kristo ani ne ya. Eye ne ya che wo bi o wo wiase a ohun Kristo. So Kristo mu a. Yes. Enti no se atembo no, o de be frase wo na so de fi. Na o frase so a, o frase fi mpanyimfo ne so. Na no ma bi ka se bi kire me. O say panyi mo hwa e benya nkwa, ye ma ne benya nkwa na munya nkwa. O ka se me yemu shime. Ene say hwɛ ɛnka obi bɛ Kristo mu sɛ ya wɔnyɛ akoa ma wo dabi tie ne yie amen na ɔno ɛna ma wo woduru deɛ wodu yɛ bɛyɛ wɔsɔfo te duru bere bi a enyiwa ni mfiri asafo ma no so ma wadwe ko wɔn so na ɔmo ni hɔ no mu a mpanyin betuma tanta kasa asafo na gu ntu ahoma no fabra amen samo tinka duru bere na de oni mo ɛnka duru bere bi a ene nanka o bomodi ase o be yire wo ho ama wo matena sori mu no akopa bi so ba yedai abeka ho na so ya bai 2026 asenka kura won kobi asafo no kura won fo mu nyamba bo kasa Ewurade nkae amen ena amatutu no ehu se ase ya dwene no wo won na ya hofo no so e chen won na o ye jide ma no awo Osu Nyankopɔn tene mu tie nkyerɛ. Amen. Me yana me de wasi. Nokure. Me yana me de wasi. Nokure sofo. De Yesu ayi ama ye no enne ye se ye be bo afode ye na ye de yakɔ asase no so. Hwɛ Asante region ko ana ba ha yo. Hwɛ ni ba wa. Hwɛ dom wona wo kyiri kura me hwɛ na me ye mahyɛ me. Ye hwɛ wona wa ma wo fie. Edom ni. Go to Greater Accra. Kasa. Go to Central, Eastern North, Eastern South, Western, and the brown of A and B. Pull it. You're all doing very well. My God. Jidia sorry. Na say, yengina ye bomwa. Kaso bi antu ye yon. Oka obeka to bi nti ase. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Somebody black way. Someone you are yenia. Go be a jidi suya na si one way da. Mama Come with no.
Yesu dimu. But se wa brabo no subanye pa ugu Kristo ani mase. Mpa. De urade ayedi abeduri, pempenso de abedui, ebinom de omokra to na na sam abrako no Nyankopon fa na so di gidi aso de bai. Onya aboafo bi di se akokora dwom. Okay. Opani eduet krufam. Okay. They know why people teach and what you try to remember home. Concurrent banana some will no go to quotation. No, what you might kind of try to at all. Woman at church in a woman. Woman at Domu to an amount. Woman amount who said, Yakoba did the cry, young Kona pa. Young Kona we are, Yakona Nato, or somewhere with him, and now we are the pet. What the Amaya did for ya on your form so a year in Tassam. A D. Can't you move? Form so young what you man? Yes. Kind mini Odi for Daniel J. Can you back some kakara? Na ukada nyumere na nsuo no eton. Na ye wa ha. Na ye shake ani. Ye beti you. Na wabunku to ye sugu awurade so saa. Na nsuo no firi hin o. Te. Wa monsem wa ha. Kwa wonsem kase pa. Ya ba ya di for panyimfo yi. Akyire mu sentene wodo. Omudi akoma pa opepa. So oni sika kura. What did I touch ye? Jimmy Christo ho. So be ye bribi. E di aboa Christo dwuma. Yes you come. O Jesu for just 11.
me catch you. Omutinasi. Emma ene. Yehu di yehu. Eye den. If you say, Omuti ye no mo ye no ase. No mo nim de no benya. Na obi ti Kristo mu. On ti ye ntia wo so mewrade. It on born brase no. On lucky be a friend understanding. And also the akodia kesi abonsam de kutia yen. So you always create confusion. Unconducive atmosphere. Unfavorable conditions. No the urem. When you mra hoso no, why mistake? Therefore, Christ aye bia maye. Wa sami no mienu animonyam. And ye pia busuam aye sonko. Sa na tie. Ye duro busuam aye ye sonko. Eti na ye ba ye wie ye dwumadie e wo homedam yi. Na obotaye esie ni so. Ni adwene Kristo adwuma ho yi. Asa. E be say wo obomodin na wo ye bibi. Amen. Amen. Oba bi ade bi me fe. Na eso ni pa. John 20 verse 1. Me wie one me wie. Yohani asempa. Me nka quotation bi abi. Eti aduonu. Enchemba. Enchemu edikan. Oba bi ne friend Mary Magdalene. Ana Mary Magdalene. Oba yi na ahohomboni woni mu. Wonya encounter with Christ. Otimi de ni tumi anu owo no. E deliver. E ma ahomboni no. E tufiri ni mu. Hey. I say now what problem be mu. And the Christ didn't to me a joke. No correct. Of finding penny for the deal for so. Yes. And you to for to Juma who could sane. Yes. And we are who Juma na wachi. Eko. Amen. Eko. Me huna di o. Adie na wo ye. Adie na wo ye. Obey ehunu biribi e wo Kristo ho. No correct. And it's a Kristo who say, "Wo dwene ne ho say ya, dey make akire woni." Tie Bible say. Yohani asempa ti aduonu nchemu edikan. Yanko ya nchamba. Na eda edi na wotwe kan na no petututu. Wasi ne dey na wotwe kan Yesu wu ye no dey na wotwe kan no petututu. A esum da so bo mu no. Na esum da so wo mu na. Mary Magdalene ba obodana no. And Mary Magdalene edimirika call obodana. E na obehunu se Na wotwe Yesu ho. Uni. Ye bi. Ma me ne ka kasa we no. E na ma me nya quotation we a e de Kenya me asema kire wo ne. Ye beti o. Se emai me nanu mi. Asofo yiri no mi. Empanyi yiri no mi. Eni adofo no mo hanyina. Oh. Se mo si mo betie kasa we a. Mo won kwa. Amen. Amen. Mary Magdalene dimirika. Obodana Yesu ayama no. Ha. Ejo dimirika. Yesu obodana. Et okoshe na dim no ahwede asi. Kama bo ne ntia. e na obehunu se wayi obo ne fredana no. Na abro duru ho no. Ohunu se wayi obo ne fru obodana. Na otumirika ba Simon Petro. E na odimirika eba Simon Petro. Eni osuani ba kwa Yesu do ne ne nkyɛn. Eni osuani ba kwa Yesu do no John. Ena ɔsɛ wɔn sɛ. Na ɔka kyerɛ wɔn sɛ. Wayi Awurade afiri dan mu. Wayi Awurade afiri dan mu. Yenim faako ɔde na kɔtɔ. Yenim faako ɔde na kɔtɔ. Ɛna Petro ne osuani ba ko no. Papa na me ka ho asoma kyerɛ wɔn. Mesi owu yi. Na ne nansa so ɔsɔre. Amen. Bon nsɛm kɛseɛ paa. Nsɛm kɛseɛ paa. Ayɛ na tu bere bi a ne binom keka. Yes. Sɛ Yesu hyɛ bɔ so ɔbɛba ɔsan bɛka no 16 no ɔka no 14 na ansa na ɔbɛka no 16 ɛnkɔda ama ata ne Yesu mma bia. Onim twerɛ asɛm. Onim twerɛ n'asɛm. Onim twerɛ asɛm. Monka kyerɛ no. Onim twerɛ nim. No correct. Yesu Kristo se Kasa. mo mama koma ntutu monye Onyankopɔn ni Yetio. na me nso monyimi ni tena bere pii Ɛwɔ mɛkyɛ fie. na ne saa so ntiri me kɔ na kɔsiesie baabi na me de ama mo waka wie ɛyɛ complete statement Waka. ɛna ɔbɛka ne 16 sɛ Metio. ɛyɛ ma mo paa sɛ mekɔ Yes. ɛfiri sɛ sɛ mankɔ a Mankwa. Honhom Kronkron no ɛma twɛniye Metio. na Honhom Kronkron ne ba ɛno na ɛbɛguide yɛn ɛbɛbɔ yɛn ho ban Pa. ɛbɛma yɛ tumi Yes. ama yɛ tumi di ɔbonsam so nkonim Amen. sɛ bonsam deɛ ɔpɛ ne sɛ ɔwia yɛn na wɔku yɛn na wɔsɛe yɛn na sɛ honhom ne ba yɛ mu deɛ a yɛbɛhunu kwan a bonsam fa so yɛ n'adwuma na yɛtumi live to perfection Amen. ɛno nkyerɛ sɛ Yesu ma bio Ɔbɛba. Jesus will come again Yes. Papa. ɛnti monhyia Nyame asɛm no saa momma wɔbi nye Kristo no mfiri mu mu da Obi na ada. amen Amen. enti Mary Magdalene hunu sɛ Yesu som boma no medɔfo ka kyerɛ onua sɛ ma Yesu nsom boma wo Ma Yesu nsom boma wo. medɔfo ma Yesu nsom boma wate Ma Yesu Nsom nsom boma boma. wo. na sɛ ɔma Yesu som boma ɔbɛyɛ biribi de ama wo Amen. ama ɔhu Nyame animonyam hallelujah Amen. yɛsɛ nkɔ Ɛna Petro ne osuani baako ne firi adi bɛda no ho. Na wɔn baanu nyinaa tutu mmirika. ɛna ɔmmienu di mirika
na osuani baako ne yɛ ntam ɛna osuani baako no tumi kɛsɛ Peter esan Petro ho no anyini nti ɔyɛ ntam esan Petro ho ebedu ɛda ne ho kane ɛna koduru ɛda ne ho kane na obre ni mu ase hwɛ mu na ɔbɔ ni mu ase hwɛ mu na ni bɔ enwura ne so sɛ gu hɔ deɛ nanso wankom ɛna sa ho sɛ adan no no di kan na wankom na ogyina hɔ kasa Bible say akyinye bia nim sabe wɔkyɛ so ɔno na ohyira wɔn nsɛm kɛseɛ bɛ nyame nyansa ɔwɔ nsɛm kɛseɛ ma awurade listen to that my god ɛnyɛ ni mfɛn koduru baabi a o yes tene ne abrabɔ yes nyamesuro yes pɛpɛyɔ no korɛ ɛna deɛ bɛkɔ heaven amen nti oduru wɔn nwuram because yesu afɔna kyɛ nya no ɔde di picture okay wɔn wunim sɛ adeɛ saa na ɛteɛ ɛno bɛ sɛ ɔfɔ so akonto no ɛbɛde ne bɛyɛ ɛnyɛ yie awurade nkaa yɛn amen sɛ wote nyame asɛm ase a kasa asɛm ɛmo ayɛ ɔde seɛ mpanyimfoɔ se wohuru twa a ɛnɛ woanyimi so yes wohuru twa a awurade nkaa yɛn amen kɔkakra memfa nsi ɛna Simon Petro di n'akyi baeɛ ɛna Simon Petro di n'akyi bae na ɔkɔ da no mu na Simon Petro deɛ ɔkɔ da no mu ɛna ɔhwɛ nwera egu hɔ no na ɔhwɛ nwera no egu hɔ no ɛne duku a ɔde bɔ ne tiri ɛne duku a ɔde bɔ ne ti no nanso ɛngu nwera no ho na ɛngu nwera no ho na mmom ɔbobɔ no nkutoo da baabi ɔbobɔ no nkutoo da baabi ɛno na afei osuani baako a ɔduru ɛda no ho kane ne nso hyɛn mu no ɛna John so wura mu ohunu yɛ na ɔgye diiɛ na ohunu yɛ no ɔgye diiɛ na wɔnyɛ hunu twerɛ nsɛm ne sɛ ɔnyɛ hunu twerɛ nsɛm ne sɛ etwa sɛ ɔsɔre firi awufuo mu etwa sɛ ɔsɔre firi awufuo ɛna asuafoɔ no san ba wɔn fie bio na asuafoɔ no san ba wɔn fie bio na Maria deɛ Bible say Maria deɛ na wɔtwene Kristo ho nti na wɔgyina ɔbɛda sɛ so wɔtwene Kristo ho sɛ ɔbɛbɔ tene ne abrabɔ na adwuma a yɛyei wode wo sika w'ahodeɛ deɛ woanya ne nyɛ wankasa w'ahoɔden o ɛyɛ Awurade na ahyira wo saa amen fa bi bua nyame atwuma amen ntina Yesu sɛ mewu sɛ wodwene ne ho sɛ amen Maria deɛ na wogyina ɔboda ne ho su Peter yɛde asɔre agya wɔ wokɔ fie ɔkɔ fie John a woka ne ho wokɔ fie ɔkɔ ɛntina ba me ne ka sɛ mmaa no bɛnya heaven akɔ no ho yes ɔn sɛ Maria da so gyina hɔ ogyina hɔ ɛma no mo nsɛm ma mo mana no bɔ mo nsɛm nsɛm ma yɛ nanom ayi sɛ moyɛ mo nneɔma yi a yɛ nanom no yɛ adeɛ monyɛ serious paa Onyankopɔn ayi nneɛmu no yɛkɔduru nkɔkyɛ positions o dabi Awurade nkae amen Maria da so gyina hɔ yɛ de si yɛ na wogyina ɔboda ne ho su ɛna wɔsu no ɔbɔ ne mu ase hwɛ ɛda no mu sa bɔ ne mu ase hwɛ da ne mu osu ɛna ohunu ɔbɔfoɔ hyɛ atade fi sa sɛ ɔte hɔ wɔgye me osu ni owura wura nam ne so menya nkwai Osu ni owura nam wura. ne so ambɔne tutu firi me mu Osu ni owura wura. yɛ wɔyɛ me yie Osu ni wura. osu osu ni wura edu bere bi anka sɛ ka osuma Christ papaapa nanso de oni yɛ gu Kristo anim ase awo Awurade nsakyera wo amen na Maria su ɛna ohunu ɔbɔfoɔ hyɛ ntade fitaa sɛ Maria bɔ ne mu ase ne ohunu abɔfoɔ sɛ ɔhyɛ ntade fitaa sɛ wɔte hɔ sɛ ɔte hɔ ɔbaako te atifi na baako te atifi ɛna ɔbaako so te na anafoɔ baako te anafo faako a Yesu amu ne da hɔ baako a hɔ Yesu amu ne wɔ no ɛna obisaa ne sɛ ɛna obisa ne sɛ ɔbaa ɔbaa adɛn na wusu adɛn na wosu ɛna ɔse wɔn sɛ adɛn na wosu wo ne Yesu nam so wosu sɛ wonwene ne ho yie na nka wotɔ no a na wodi n'ahyɛdeɛ so a wayɛ wo ho nsɛnkyerɛnne amen 2026 Awurade ma ne nsi wo yie amen 2026 Awurade ma nhyira mu nka I receive it 2026 awɔ na apɛ Awurade ma wo bi Yes, Lord. akwantuo kwan mmea ma wo. I receive it. wonya asetena ba power abrabɔ Amen. wo deɛ wopɛ ɛwɔ atamfoɔ so I receive it. wokyekye atamfoɔ sɛ borɔde so dɔteɛ Yes, Amen. Lord. ɛmfa hyɛ Mesaia din a wotena animuonyam Amen. ka ame kɛseɛ na Awurade dɔre saa Nyame a wɔte ase. We worship the Wɔtumi living deɛ God. na wɔmfa pɔ so. Jesus. Kasa mmara na aba. Amen. Kasa nkɔ a ne kɔ. Yes. Deɛ obi ne ne nkyɛn n'animonyam. Yes, Lord. Wɔbɛto bɛkyere bu yi sɛ ɔbɛkyɛnkyɛn. Jesus. Bɛrima ba, Amen. yɛbɔ ne din a, ne nkukuo, ada ne Ada ne nkonimdie. nkonimdie. Nhyira nka ne din daa. Amen. Enti Mary Magdalene hu biribi ɛwɔ Yesu mu. Hu biribi wɔ Yesu mu. Amen. Na sɛ woyɛ ne sɛ Awurade bɛhyira wo. Amen. Ɛnɛ deɛ ɛbɛyɛ yi, wodu sika boa Awurade bɛhyira wo. Amen. Wobɔtene ne abrabɔ live up to perfection Awurade bɛhyira wo. Amen. Ɔsɔ ahema mu bɛkɔ bi. Amen. Na bɛhyɛ Awurade din animuonyam. Amen. Ɛsɛn no mu so bɛpare wo. Yes, Lord. Yie ni adɔyɛ no wobɛtena. Yes, Lord. Wɔnkɔ na nyinaa. Yes. Wobɛtena Awurade fie. Amen. Na wobɛdwene wo tirim wɔ Awurade asɔre fie. I receive it. Na Awurade bɛma wo atamfo ahwe ase wɔ anim. Amen. Ɔbɛto wo pono wɔ atamfo I anim. receive Amen. it. Na apɛ bɛtɔ bɔnkum na ɔpɛ Yes. bɛtɔ wo nifa. Jesus. Na wode ɛnka wɔ. Amen. Wɔne nkoa na ade bɛhwɛ. Ka wo sɛdeɛ Awurade tua bɔnefoɔ Bɔnefoɔ kaa. kaa. Ɛteɛ.
Hallelujah. Amen. When I see Jesus, you know. Yesu ti ase. What's wrong with us? We know. Sorry. Osore. And Shiran Kennedy. Amen. Come on, we need. And no bisan so bada na wusu. Obade na usu. And o say one say. I got you say. Every say. Wa fa mi ura ko. Wa fa mi ura. Minim fa ko de na koto. Minim fa ko de na koto. And o kan sa no. Na bro kan sa no. Odane ne ho hwe na chi. Odane ne ho hwe na chi. And ohunu Yesu so ogina ho. Ohun Yesu so ogina. Na wonim say Yesu a. Yesu na onyanti ni nti wonim say Yesu. And na Yesu say ne say. Na Yesu ka che ne E say. Oba. Hey. Mo ya ne mic no ma no. Hello. Sergio. Afe. 1 2. Yesu no oba ne be din komo. Na Yesu ka kasa be ne je. Oba. Ena me de hye wo mu no ahunu se usum nyame a wote ase. Amen. Na so ne nanti ye onso no madanti yi. Amen. E wono bebrebe hono ma usua na ye be si yi. Hallelujah. Amen. Yes enko. Oba den na wusu. Oba den na wusu. Wo hwehwe hwan. Wo hwehwe hwan. Na wono de. Na ono de. Osusu se. Eye turum ho hwefo binti. Ose ne se. Oka che ne se. Owura. Se wa fa na firi ha. Se wa fa mi wura firi ha. Kira me fa ko de na Se koto. fa ko de na koto. Na me nko fa ma. Na me nko fa mi wura. Yesu se ne se. Na o chini Kristo mu. Amen. Na o pe Kristo asem. Amen. Na onim de Kristo ayama no. Amen. Wa na tie o se Kristo nya bi ma. Sanete. Ana be bu awurade adwu. Ye be ko asase no so. Akọ Yesu adwuma. Ma o se kamera mu bi. Amen. Fa o se Paul kasa na wo be ko no. What the Sunni awure ho frem panyimfo kasa kyerem se busuafo mon kai se me nanti mo anim Kenya nkopon asem de kyerem edwom ani hia da mu e ma moti nyame asomase e mo me koi me ka kyerem he empeteku boni ba be frem yanku nim ba be ham e mo mori na ho na mo so nti asafo no na omunyum anya kwa e mo asema me ka kyerem bi o ne se kai awurade Yesu Kristo asem a wo kai se omma e mo nhira asene wo je. Yes. So you Kristo hu a wo use ka de abɔ na dwuma enya wo ya. Amen. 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 And the perfection line eh 2. And James chapter 1 verse 27. Okay. Na me som papa. Tene ne abrabo. Yes. En wi sia hwe. Hey. Enyanka. Yes. Ene akunafo. Me too. Sa no ma wo gina so a wo kɔ heaven. Amen. Amen. Eti me talk about perfection. Na me de tene ne abrabo si wani so. Na me tum rantiefo. Na me tum abawafo. Me tum nanomfo. Na me tum agyanomfo. Pa mo chew. Mo dey. Na de awurade ahyira mo nya no. Mo mfa bi mu awurade adwuma. Amen. Na mo yamba Mary Magdalene esui ebi na de wo yim. Kakaka voice. John 20:16. And Yesu say ne say. Na Yesu ka che ne say. Maria. Odane ne ho se ne Hebrew kasa. Na odane ne ho ka che ne Hebrew kasa mo say. Rabuni. Ase ne sa kyerɛkyerɛfo. Akyerɛkyerɛfo. Yesu say ne say. Na Yesu ka che ne say. Enkame. Minyame nkɔsoro megya nkyɛn. Na kominua nkyɛn. Na kominua no mo nkyɛn. Na kɔ ka kyerɛ wɔn sɛ. Na Yesu ka kasa wɔn ani gye. Mo sɛ. Me bɛkɔ soro. Me kɔ soro. Megya ne mogya. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Yesu sɛ. Me kɔ soro. Wawu. Na wasɔre. Na me kɔ Na soro. fɛdeɛ wa qualify yɛn. Yes. Anya bɛyɛ makan. Yesu tim. Na ɔkɔ wɔn no gya. Ɛne mogya. Yɛn yɛgya nkyɛn. My father, your father. Ɛndi sɛ wo papa ne Yesu a. Yes. Ana gye Nyankopɔn wa. Yes. Ɛdɛn na bɛyɛ ama no. Oh. Yɛ bibi ma no nhyira wate. You. Wo de fa ketewa kɔgye kɛseɛ. Yes, because ɔsɛ ɔno deɛ susukuru a Ubesusuo no. na wo de ama no. Ɛyɛ na ɔde bɛma wo. Wɔn de ɔde ma wa. Ɔmanfo atadeɛ mu ano no na wahyehyɛ ne mama wa. Amen. Miamia so. Amen. Ama adɔso. Papa. Na obi a ɔde agu adeɛ mu aka kyerɛ sɛ fa kɔ. Amen. Fiase sua saa nneɛma wei na dwiri Kristo ho na yere ho sɛ wobɛbɔ mmɔden ama abraba fata wobɛnya ɔsoro ahemma mu. Amen. Mekɔ mmɔgya ɛne mɛgya nkyɛn. Me Nyankopɔn ne mu Nyankopɔn ne nkyɛn. Ne mu Nyankopɔn ne nkyɛn. Na Maria Magdalene ba bɛkasa kyerɛ asuafoɔ ne Mary sɛ. Magdalene bɛkasa kyerɛ asuafoɔ ne sɛ. Mahunu Awurade. Ɛna bɔ nsɛm so wahunu Yesu. Amen. Bɔ nsɛm so wahunu Yesu. Na wote a. Wa wote fie mu ha. Na wo asa amere. Mepɛ sɛ wofiti aseɛ. Na wofa Yesu. Amen. Na ne nante yie. Amen. Wa wo mo asu. Na wote a. Mepɛ sɛ nkabra sɛm yi si. Na wotua na mo ntɛm. Na wote mirika. Na wakɔka wɔn na ɛbɔ su ne ho. Na so akɔbɔ su. Fi sɛ wohu Yesu a ɛna wɔ nkwa. Wa wote a so wohu Yesu. Bɔ mmɔden sɛ wobɛdi n'ahyɛdeɛ so. Na wayɛ deɛ wɔpɛ. Mema wote aseɛ sɛ
Kristo som no ye wo enhye ye bia wo ho a ese se woni pa bia timi live up to that so won nuru ho a oso ayememu no won ka ho enne do wunua enne penipa nyina asem enne ma obi bia nya kama enne fiase ma obi bia wo ye bia nko honhom kwan so na honam kondo tia honhom na honhom tia honam enuma mienu ni nhia ehia pa wo ba de wo pe honhom ne mfa wo awona omo ho kwama honhom konkon ne ka wo mo no om ne yo amen yo yo nyame ba so so osuro bone enne mu ne mo hweti ma ye wo say mo do Kristo as what the krato ho ma ye na oyi na ni mo nyam gu ho e fa ko ye te bia to ne wo so a wo so so odie ni nti wo ye biribi e de abo awurade atuma na awurade aweso ahyira wo enu afibie wadi animu a professor hia no minim sa mezaya dinimu na wo ye hyira awurade hyira wo awurade tell mu kyerɛ wo awurade ma ne nsi wo yie odum nyina nyankopɔn fa ne basa kɛse no to amen say ya no dom buro bi wo ni padua mu a lord my god awurade to me na mu kasa kyerɛ wo amen from my ya sam from my pompa wo ni padua yes to son on saw ya de amen when you konua emfiri wo so amen when you wo to me mfiri amen konfi awurade so beti no yes wonni me amen na enhyira amen yedie amen enmonyam enkwatenten amen aware papa amen asetena papa amen na wabrabom amen anse awurade enmonyam agirifo nyina nka se amen amen bonsam kasia pa amen amen bonsam kasia afei peja onsani fa no kosre na fa hwe agyanom epono ho Pamcho nshansam ban ne beka kire ye janom ayade obuoni ne de kwanso mensabre no ye bebo mpaye e de egu asemi se wa bra metum safre zona pastor Moses apia mpatase na abebo mpaye e de egu mpanyi asemi so amame ye wie pe na metum safre ye nuanom evangelical fo ne amomo be meet num na ja omusuni ye din komo kakra na afei ya forebo no ye de ehihye so fu kan ho kakra na ya so de agina ho me da se so for Moses no zona pastor fani fam obu ene ne de ye mompai ososo nyankopon ye da wase asam konkona wode afo akwa mo de amaye yesra wo se maye konkona betimi de adi wasam so ye de abobra papa na yankodi nkwase asam ama wo soro ayema amoye adominanti openye wo maye da amen amen Matiasie nena Matiasie yankodi nkwase asam ai edawrade ase oboni eni de kwanso ye de bre na ye adwuma mesramo ye nyina na ya transe ya bre ye mpese ye be se bre bebrebe santimo a mo ne na mugina ne nyina no obia mra pati ase emaye abra adwuma koso no se de me kae no ena awrade aye yadom ye nsa ka ye nuanom ye papa nom ye ofanom ye sewanom True Faith Evangelical mpani eni adofo ewo ye nchen ha oboni eni de kwanso metime safre janum mpani na odi wano asem kakra atijwa amaye ansana microphone se bi ho ansana ye de aforebo no ahihye so sabria omo bei emetun safre joana ai nyamenti joana antiesi munya obabe dumu wa ha munya amra we yanyu bia yeto amra ye de bia ye toto ye hujum kakra odo nyum kakra na ye de akọ emema mo sori nyina wa mo so machine jidia de na wodo ni
Sofani ne pani a motie dwam. Nokware gidi asorema. Ne bosome a edikan fie pimienu ne aduenu nsia. Ne nafu a etoso miensan yi. Sa yehu anuanom ne onyamfo a homedai woni ye nyina aka odokro abom. Na ya som Samuel Brako Nyankopon ewo adwuso yi a
na enuanom True Faith Evangelical delegation ya onomo aba na pay return visit na one ye nyina yabom ahye Nyankopon animuonyam. Mesra empani ene asafo ye ne die na mayi anuonyamfo a ne ye ne won ahyiam yi akire. Sade yeto ye ne hwe adwontofo no mu a Yesu Kristo enam na Mary ne Martha ebo onichidom. Enti ajanom eba no wone ye na adwontofo mai mienu ene baaye. Oniaba Hana Jane efri obo ena ene wone yen edi ahyiam yi. Ono akire no onuaba Joanna Nketia ono so enkraimam ena ofri ene yen edi ahyiam ne. Mesra na mahase efri emarima no so meshase efri ase afro akosoro. Madawroma empani Wonia Stephen Kisi eka powerful delegation a ebaye eho. Yenia Stephen Kisi ewo Suhum Eastern region. If you want to na yaba onia Joseph Asumani onoso Suhum ena ofi ne mpani ebaye. Amadu mia minu ya kwasi hene eso. Onia Moses ohene ampadu praso ana minu ya obaye de woni mo no adika yi ne ho adi wakoka ne nuanom ho ene adwontofo yi ehyen totrobento no. Mifiri ne so ana maduru onua Elijah Sasu oye administrative committee secretary True Faith Evangelical Church emu ena owo. Mifiri wano so a na maduru Pastor Daniel Hebel Tachi asakraka bepono so ena minuyai efri na onimpani ebaye. Na mafro adru Pastor Samuel Boache so monsie ena oda asafo ano eho ena ofri enimpani ebaye. Mifiri ne so a na madru yenua osofo mepacho madru apostolsum Apostle Daniel Tachi a General Secretary True Faith Evangelical Church. Mifiri ne sopa na madru Apostle Thomas Somua Administrative Chairman. Mifiri ne soa na mafro adru Apostle Seth Asante Nkoko Eastern Region. Mifiri ne sopa na mafro Apostle Joseph Nkroma wanoso aye head of singers adwontofo pani eni. Den na fei maba abedru mia meja me papa Apostle Emmanuel Boama Greater Accra sa enuanom yi aha sabre na enuanom yi ena emerima no eye dubienu ena ema no ensoso eye mienu yakabom a powerful delegation contingent of 14 ena ene oni yen ehia e kan say na maka ne say enye nwanwa se murunkum abawiem na owia no soso ehyiren ewo yen so ehan bi apue ewo gidi esom emu ejanom ebuoni ahobrasem bijina masofo empani ene gidi no kware gidi asafo enyinara a ehia wodwe anamu ema munyina akwaba afei ana ekwan adam ama ebra ma wusensen kubofo yi afro gina ho na sister esi gina benkum na mami esu ejira nifa nyaminti Joanna ye wono ani nyaminti no enti nyaminti dia minim se nyaminti bibia beyi enti se fasu obi empo na eye Jericho fasu a Joanna nyaminti wo hayi na sister esi gina ni benkum na afei Mame Hana enso ejina ni nifa yi minim se Hana ejina nifa ene ebonini yempo afe ebeba na wiye edidi osefo osusu yi no wopam ye
Nazareth ni Yesu Kristo di mu. Konua bia ebedwiri. Amen. Ajontofo de dwumu yi ana edi Apostle Emmanuel Boama anim na ordinary disem atudwa ajontofo. Aseda kɛseɛ nka yɛwurade Yesu Kristo din daa. Akra dodo a adi ahyɛmu ɛwɔ yɛwurade Yesu Kristo din mu.
onyankopɔn asomdue ɛnka me ne mu nyinaa daa. Amen. Na wansusu mensusu mansusu nanso abam emrepa awurade pɛ gyeme so sɛ amen. Amen. Apostle ɛkyerɛkyerɛ no the first quotation na oyiye no Psalm 133 no wɔse hwɛ yie yɛ ne fɛ yɛ sɛnea ne mu bɔ mu yɛ dan gyeme so sɛ amen. Gyeme so sɛ amen. Mene me mpanimfo aba yɛ nyinaa ɛsan ama mo asomdue o. Masɛm a mebɛka no ɔsɛnkafoɔ ɛti nwɔtwe ɛnyimu yɛ nson no nko a ɔsɛnkafoɔ no ɛti yɛ nwɔtwe ɛnyimu yɛ nson nko a. Solomon sɛnkafoɔ ɔsesɛ ɛti mu a ɛyɛ nwɔtwe ɛti nwɔtwe ɛyi mu a ɛyɛ nson ɛhɔ ɛna watwerɛ sɛ na obi ni hɔ a onim deɛ ɛbɛba. gyeme so sɛ amen. Amen. Obi ni hɔ a wɔnim nea ɛbɛba na wonim sɛ ɛnɛ da yi ebi a mpangyarikafoɔ yɛbɛba korodua mu. Nokorɛ. Deɛ wɔn nyankopɔn ahyehyɛ no ɛna ɛsɛ sɛ ba mu saa na obi nim ɛbrɛ a awurade bɛba. Nokorɛ. Kasa. Na sɛdeɛ ɛbɛba no. Na sɛdeɛ ɛbɛba no. Hwan na obetumi akyerɛ. Hwan na obetumi akyerɛ nea ɛbɛba. 2026 yi. Hwan na obetumi akyerɛ nea ɛbɛba 2026 yi. Hwan ya. Ɛyɛ hwan ya. Ɛyɛ hwan ya. Na deɛ. Onipa bi ne honhom ne so tumi. Wo dabi wo de fɛsi 7 ne nko a. 7 medase. San repeat hɔ a. Ɔsɛnkafoɔ. Ɔsɛnkafoɔ. Eti nwɔtwe. Eti nwɔtwe. Ntikyɛmu a ɛyɛ nson. Wɔsesɛn. Obi ni hɔ a onim deɛ ɛbɛba. International foɔ, evangelical foɔ, Kasa. Precious foɔ, Kasa. Love foɔ, Mitio. nea ɛka ho a mintimi modin no, obi nim ɛdɔn a awurade bɛba. Nokorɛ. Eti sɛ yɛnim dɔn a awurade bɛba. Mitio. Na sɛ na yɛdi ahyɛ mu a, Yes. deɛ megyina adwan ho nyinaa ka kyerɛ ho sɛ momma yɛn nyinaa mmɔ mpayɛ na yɛntwɛ yɛ awurade anom onyam na ɛwɔ gyidie wɔ anidasoɔ sɛ awurade a wɔnim deɛ bɛbɛ 2026 no ebia na deɛ yɛhwehwɛ no na awie pɛ yɛ ama yɛn ɛwɔ nsɛm amen kɔso abɔ wɔ nsɛm kɛseɛ paa mese yɛnkɔ ɔmeyɛmmɔ mpayɛ Yesu fira awuradeɛ ɔmeyɛmmɔ mpayɛ yɛntwɛ yɛ awurade anom onyam na mewɔ gyidie wɔ anidasoɔ sɛ nea wɔno awurade yesu kristo pɛ no ebia ne 2026 kora anuru hɔ na nea yesu pɛ no yɛ mpaebɔ nti awurade bɛhyɛ mpaebɔ no mu ama anigyeɛ nyinaa awie pɛyɛ ɛwɔ yesu kristo din adom no nti amen Asasi ma yasa pejadi
Bonsam Kasiapa Fama Apostle Emmanuel. Wakasa, Nikasa, very simple. But the quotation at Tosso. Mummy, you know, your mom pay. Nakatachino to me a dear United. Unukutuni Nimidi away him from tomorrow. Kaame pa. Because na yet Yenuanum Evangelica and a Oti woman kain. Woman of a best try. A ready shramon. Ready shramon. Or fire do sway. Now me to me suffer many of my city same. Behinasi Bishop. Sorry. Sabre me call opening chain. Apostle Samuel Ozubuatin, the General Secretary of the entire church. Now, ordinary was some kakra atija agra. But you. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. And then any jida said me preaching Medika Kayan. And Penny by Yenina Yanuina and a Chimano. Said your Wakano and Paibo to me a dear Nina ye. Into your quaver near Bompayan. And fat be show movie. Be a few. I am for Odo Korean Entiasie. Now, a be a said your Kayan 2026 Kurano. It be an uncle. Anquancosi, not a rade, Amanabasaso, near Silen Munyam. Minimasa de Tibian, a son of a penny and paying for a casino. Ever bomo, Amania, Amomuso, Ati, SC, Ewaha, administrative chairman, Waha, administrative secretary, Waha, regional apostles 2, Ewaha, apostles Nibi Susu, Ewaha, in me say, and penny, Ebemomo, Ati. Sado Mudi Akuma Papa Abano, Sa Ayon Kufei, in me say, Ebekoswa Dientem. Nempo Yampabon say, Entanasa. Na yina yenye baako awurade nhyira emra yeso amen Bonsam Kasiapa Fama Apostle Samuel Ozubuatin Sabi yebebo afore na said ya mama so ate no ene da homidei afore yebebo nyina yede ko yasase a eda nobuam na so nti abe momfa microphone nti ya tue safrem panion titru bi Zofo Abraham so omomeka ye ho MC baba madawruma I said ye kan ye no affordable we so special but I no I say ye call your assassin so no cre emu wan city kura mfa ba bia no cre said the chama John nen panyin nyina esusu agia tum enti ye won lister Ashanti East and Ashanti West no ye provide e wo chama ho bobo so ye bono ni bana mpa ba bi mo ntena na ye ni monyam hyese obi ebeyi ni sika e de aboa awurade adwuma no eno achi no afi no atonsa afre empanyin no mabetoa aforboduma de nshmedas yes that's pass of penny ye dem say said ye sisi same said ye penny kan yes ene ya tue safre dofo bi se omonso mebo echi do meken ho emeboye yi mesiramu amamo na mapatena chi nyina ye ni mu nyina na edi dwumedie ne fefefe obi amra metranse munyai emo yenkon yeso na asase ndi nyina na ebekoso sabre de mensa kan listener na afi ye mfrefre wo momra hallelujah MC for na yo modwuma nyina ewi na mesremo menuanom nyamsomfo gidifo se empani etnase na omo dwen adwen bi ba ye mpanifo no sabi wo ye ne yayi wo mu ya mo nsai enkasa kasa chire saa
Thank you.